Nana Takyimahene ntumi nka sɛ bi ɔkɔpere asase wɔ waa. Wɔkɔpere a na wɔn ahu sɛ dabi Nana wei deɛ antwa yie o. Enti ɛnni kwan sɛ wo nso wobɛfiri baabi na woabɛwura te sɛ Takyima asase sɛ ɛhɔ yɛ me deɛ. Ɛntwa yie. Anaasɛ wobɛfiri Asante akɔ Kuma ayi Dɔma sɛ ɛhɔ yɛ dabi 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 dabi. Anaasɛ Dɔmahene bi so bɛsim aka sɛ Kumase yɛ ne deɛ. Wɔnyɛ. Enti wɔn yɛ mpanimfoɔ. Me din de Afia Liquid Soap. Metaa hwɛ Ahenka TV, hwɛ bi, video no, na ɛbɛboa wo paa. Abusua, ade akye biom. Mama akɔ aba ɛmra Ahenkan TV. Um, mede ka kyerɛ sɛ sɛ wohu sɛ masi nkonnwa sei a, ɛne mpanyimfoɔ asi nkonnwa a, na yɛ sɛ yɛbɛdi abrabɔ mu nkɔmmɔ. Uh, yɛtwe apini mpanyimfoɔ akukudam, wɔn a makwadere wɔ honhom mu, sunsum mu fam. na yɛne wɔn atwetwe nkɔmmɔ afa yɛn daa daa asetena ho abrabɔ ho, sɛ ɛbɛyɛ a me ne wo mmienu yɛbɛfa bi de ayɛ afotuo na yɛde abɔ yɛn bra. Ɛnnɛ, Prɔfɛt One Katakyie wɔ me nkyɛn a me ne no bɛtwetwe nkɔmmɔ sɛnea daa ne daa yɛyɛ no no. Enti me ne no mɛkɔ ne nkyɛn na me ne no atwetwe nkɔmmɔ. Prɔfɛt One! Papa. Mama akɔ abɛn. Magye so. Ahenkanfoɔ sɛ wɔn afe wo. Nana Katakyie Prophet One Obama CD, Mekyea m'ahwɛfoɔ ne m'atiefoɔ nyinaa, titiriw Londonfoɔ anaa Italy anaa Australia, Spainfoɔ. Wɔn hu me a na wɔn ani agye sɛ papa wei ee, ɔyɛ sɔfoɔ, ɔyɛ kɔmfoɔ. Ɔba a sɛdeɛ ɛyɛ a ɔyi Bible mu nsɛm quotation keka no, ɛna wɔn bisa me asɛm a me nso meka sɛ Paul na ɛfrɛ no Saul. Saul. The whole Bible ɛyɛ 75,000. Paul twerɛɛ quotation baako baako 6. Sɛ sɛme ekyi asuafoɔ enti na wɔn se Paul amba ntɛm. Ɔsi na adikanfoɔ. Okay. Prophet one. Obama. Nnɛ dɛ nkɔmɔ wɔ hɔ. Mate. Ah, na ansa na ɛbɛkɔ yɛn nkɔmɔ no so no, ma yɛmmɔ nwura social media. Okay. Ɛne Africa ho nsɛm. Wakɔyɛ spiritual leader ɛwɔ Africa. Menka sɛ Ghana, Africa fi sɛ mahu mprɛ bebree a watu kwan akɔ mmea mmea bebree, African country bebree akɔyɛ nnwuma aba. Ɛɛ ayi Ibrahim Traore Wa onipa Ibrahim Traore, Burkina president. Okay. Eh, ne ho yɛ aba asɛm. Okay. Eh, Amerikafoɔ ɛpɛ sɛ wɔn de wɔn ani tɛ asi ne so. Wɔn sɛ adeɛ aberanteɛ no yɛ no wɔn mpɛ. Prophet one. Obama. Da ne da nyinaa nkurɔfoɔ tu anamɔn ba wɔn nkyɛn sɛ wɔn bɛgye mmoa. Mmoa no a yɛbɛgye no nyinaa, ɛwom sɛ obi ba a ɔbɛpɛ ayaresa, obi ba a ɔbɛpɛ akwantuo, obi ba a ɔbɛpɛ bi a awareɛ, ne bi a ne wareɛ asɛe na ɔba bɛpɛ nsiesie. Na ne nyinaa ne tɔ fam no, ne kɛseɛ paa yɛ sika. Wiase obiara pɛ sɛ ɔnya sika na ɔde ne ho. Sɛnea Africa kuro biara pɛ sɛ ɔde ne ho. Burkina asɔre agyina wɔn ase sɛ wɔn pɛ sɛ wɔde wɔn ho. America sɛ wɔn nte aseɛ. Asɛm wei, w'adwene yɛ wo sɛn? Wodwene ho sɛn? Okay. Deɛ ɛdi kan, ɛɛ, ɛɛ, Akwasi Ampofagye bɔ ndwom sɛ, Gyae o, gyae deɛ ɛyɛ yei, bɔne ayɛ yei, ne nyinaa bɛda adi. Wahu ɛɛ, Trump, mhm. ɛna tuturu mborɔfo no kurota, mm, mm. broni kurotake. Aye, France nom ne. Yes. Ɔmo nni adwempa. de ma yɛ Abibifoɔ no. Okay. Ebi nsii da abakɔsɛm sɛdeɛ Yesu yɛ ani teeɛ mm. a yɛbɛhu sɛ ebinom ba kɔɛ ansa na Obama bɛbaeɛ me ama adamfo me name Obama bɛbaeɛ kɔɛ ansa na Trump baeɛ a ɔkɔɛ a ɔsan baeɛ. Mehu sɛ America musician abɔ ndwom abɔ ɔmo president kura din da. Mm. Ebi nsii da. Na hwɛ Ibrahim Traore, small boy, youngest 32 mm, years old. Ɔno yɛ the youngest so Ebi far. nsii da. Even Ghana mpanimfoɔ no koraa ne ɔmo president no koraa no esalutu no crusade. Nokorɛ. Hɛ, yɛde boy no tena ase no, yɛnya American musician foɔ a ɔmo bɛbɔ ndwom Ibrahim Traore, you are leader with Africa, ɛpɔlɛhye no. Enti ɛɛ Trump no nso ɔte o. Ɔte paa. Ɛna deɛ ɔyɛ no wanhu sɛ ɔbɛma ɔmo kuro no adi yie a ɔmo nkɔhyɛ obi ase. Dabi. Wiase mpanimfoɔ se dadoɔ akyiri deɛ ohuu no. Enti ɛyɛ saa no ɛyɛ ayi Trump ya. Okay. Ɛna waso na wɔyɛ saa nneɛma no. Ba wontumi mfa wo kurom amammerɛ mfa mmetu obi kurom so. Enti na wiase Nyankopɔn bɔɔyɛ no wɔbɔɔ sebɔ ɛbɔ kurokyi amansa ɛbɔ adoa ɛbɔ mm, ɔtwe mm. ɛna ɔbɔ ayi bɛkyɛm nso abayifoɔ nna wokɔ adanso a na ɔbɔ adansuo sɛ wate ase mm. nti kurokyi amansa tɔ nsuo mu a ne ho fɔ ne ho sonsan deɛ ɛwɔ hɔ nti sɛ Trump abɛ gyina se sɛ Ibrahim Tuareg deɛ ɔyɛ wɔ ne man no mu a wɔn afa kyɛnse akɔ ne ho akɔgye dɔkono da anaa wɔn akɔgye ɔbaa nyinaa deals ɛwɔ ne other countries bi a wakate no ɔsɛ ɔmbɛ wɔn bi biara wɔ kurom hɔ. Man no saa Ibrahim Tuareg no. Obi a ɔbɛsɔre n'adwene biara sɛ Wɔsɔre atia no. atia no biara no, ɔbɛwu mpofiri mu. Ne nda so bɛyɛ tia. Sɛdeɛ wokan Job 14:1, ɔse onipa a ɔbaa wo wo, wo nda yɛ tia, wopue sɛ nhwire, na ɔtwa, na wongyina. Nyame se watwa hyeɛ bi, woyɛ dɛn a wompa ho Wontra. da, wobɛwura hyeɛ no mu. Enti Ibrahim Tuarez, biribiara nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɔbɛtumi atu anaa nnipa bɔnefoɔ bi bɛtumi abɛyɛ no. Na deɛ guy wei yɛ no, sɛ ɔtena so bɛyɛ 5 years a, yɛn nyinaa yɛbɛsan atwa plane ticket akɔ eh, Burkina Burkina. akɔhwɛ nneɛma Nkɔ hɔ wɔ bɛyɛ yɛn ani kra so. bɛhwɛ. Yes. Nti deɛ Trump yɛ no deɛ comedies bi na ɔyɛ. Efisɛ boy no yɛde no tena so no ara anya na awɔtwe na first musician America ɛna ɔbɔ nnwom. Second lady ɛna ɔno nso bɔ Bɔ nnwom. nnwom. Ɔmo bɔ nnwom no ɔmo ndidi na tem o. Ɔmo Ɔmo pɔlɛhyɛ no praise no. sɛdeɛ wosi baeɛ a woyɛ small boy a woma youth no ne mmabunu no. Na masa nipa tumi tɔ tractor sɛ fa yɛ adwuma wote kaa fa. Fa. Wɔasisi fie Wo a ahiafoɔ mu wonni dan no nkɔtenam kɔ bɛtenam. kɔkɔtenam. Factories akɛseɛ. Kɛseɛ. Wowɔ prison yɛyiw. Wɔde woyɛ adwuma no akyi ebi a wowɔ 2 years a na wakate. Woyɛ sɛ abɛyɛ adwuma. Nti wompɛ wei pɛ deɛ ɛne na Trump no mu amuhu sɛ guy no N'adwene mu n'adwene dɔ. so. Nti wɔn amfa kululu bi antena sɛ underground anhyehyɛ adwuma andi na ɔbɛma wɔn president foɔ no wɔn yɛ mpanimfoɔ no anim agu ase. Efisɛ wokan Joel chapter 2 28 tie deɛ Bible ka. Ɔse berɛ no rekɔ awie a wɔde nhyira ebegu mmeranteɛ ne mmabaawa so. wankasa akɔkora ne ti afu fitaa Dabi. anaa aberewa ne nsia tutu. Enti Ibrahim Tuareg no ne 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 nnwuma pa ne ne nneɛma a ɔyɛ no ɛno ahoɔyaa. Ɛna Ba ɛha. Nyankopɔn te ase yi a yɛnom wɔ hɔ a yɛyɛ sunsumfoɔ deɛ ɔba nyansafoɔ ebu no bɛyɛ nka Yɛnka n'asɛm. n'asɛm. Wo a wobɛsɔre no so bia woanhwɛ a wobɛda no wonsɔre biom na wobɛte w'ani na yɛde w'adaka abɛsi w'anim. Yeah. Wei ka ho a mprɛ bɛyɛ sɛ aduo no sen sɛ ɔbɛtena akonnwa no so. Wei ka ho a 20 times na ɔmatra Ibrahim Traore. To. 20 times pɔle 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 20 times na ɔmatra sɛ ɔmɛtu no a anyɛ yie. The last one koraa deɛ ɔno ara ne bodyguard sogyani a ɔdi n'akyi manfoɔ hyɛ akyire ma no $5 million sɛ nka ɔngye na nka ɔntu Ibrahim so sa na yɛnim deɛ ɛsi yie aberanteɛ no ade sika no kɔhyɛ Ibrahim Traore nsa sɛ gye sika wei obi na de ama me sɛ mengye na nka menyɛ dɛ nka menyi wo mfiri hɔ wakɔyɛ adowura yi ɛdeɛ na ɛbɛtumi aka obi sɛ me a mete yɛ yɛma me sika $5 million sɛ nka memmɛyi wo mfiri hɔ na nka manhwɛ sika wei amfa nkɔ ɛbɔ me bra na mede bɛbrɛ wo sɛ gye na asɛm asi sɛ mengye na menku aberɛ a menim sɛ mete hia mu deɛ na ɛbɛma obi atumi ayɛ saa. Wɔn sɛ wiase no nna wobɛhu sɛ timi ɛwɔ nipa bi so ɛna Nyankopɔn ba nipa bia no yɛwɔ obia ne ne star Nyankopɔn ɛde baeɛ sɛ bikua ne ntumi ɛnkɔyɛ president o ɛna Ibrahim Traore star na ekita no no ɛyɛ big ɛna nduru a Ghana ankasa di no ɛnyɛ mmerɛ ɛnti no ɛnyɛ sɛ bi a bodyguard ne pɛ wiase yɛbrɛ wei nyinaa Bible sɛ agyapa na ewu gya ne mma agyapadeɛ wankasa agyapa Ɛkɔwie sika. Ɛkɔwie sika nka obetumi agye na wayɛ deɛ wɔn se wɔnyɛ baatimi ne adom a ekita gan no wogye a wo abɛba bɛka w'anum sɛm binom koraa bɛtumi akɔtena ase apla ɛnti na esi wiase wɔ hɔ a di aduro bɔn ho ban ɛnyɛ sɛ nipa ne pɛ ne sɛ ɔde ade no akɔhyɛ no wodi nduro adi saa nneɛma wei nyinaa ho ban sɛ obi plane wo ho a wɔn bɛkɔ akɔ plane a na baako asan atwa ne ho Abɛka na akyerɛ wo. wabɛtia wo gaa sɛ deɛ ɛpɛ sɛ ɛkɔ so wɔ w'abrabɔ ni nti ɛyɛ timi na ekita bɔɛ no ɛna adwen adeɛ no a ɔreyɛ no nso no boy boys no ne binom a wɔwɔ kurom wɔde mpaebɔ taa Ɛtaa n'akyi n'akyi, wɔn sɛ support papa no. no ntena ase nkyɛ na ɔntumi mbo wɔn na wɔn nso ahiafoɔ no nyɛ baabi pa nhyɛ ɛnyɛ deɛ Trump bɛka na obetie na Trump no n'ano pusu sɛ wohu sɛ saa nsɛm wei bi nti na obi tu tuo wɔ ayi a nka ɔmo ɔmo slack Ɔmo n'aso nka ɔmo yi n'aso afiri hɔ no. Wahu hina ayi president a wɔtumi fi baa no nyina wɔ ayi stage Badwam. nti wei wei yɛ president Ibrahim Traore sɛ ɔnya nwunde nwu kyina ɔbɛtena akonnwa no so akyɛ obiara so ne obɛtumi ayɛ no biribi ɛnde agye sɛ mafiri mu wahu sɛ last 3 weeks na mewɔ hemfa. Ayi the last time ɛbaa wɔn sɛ wɔkɔ Burkina no. Ɛhɛn. Yes. Bisa sɛ mekɔyɛ dɛn mekɔ no hɔ one on one me and you bi ntumi nsi sɛ me na yɛ na yɛbɔ ne ho ban. Ne bodyguard no a wɔdedi nduro a wɔhyehyɛ nneɛma bebree no makɔla no no. Bawo sɛ edu baabi na yɛ yɛ pie yɛ yɛ yi yɛ ho a kasa no dɔɔso. Kasa no dɔɔso. Nti ɛyɛ a na yɛde ahyɛ obi na yɛ atwe yɛn ho. Ɛnyɛ sɛ me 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 nipa paa. Sɛ da no koraa wofrɛ me video call wɔn baabi a na me wɔ. Na me wɔ ha ankasa. Ɛna last time bɛtwɛn wa yɛ Yes. mɛto no. Nti obi a ntumi nyɛ no hwee. Mmotia ne nananom ne abosom ne nsuo te ase de a. kuroma ne bosom no wɔ hɔ a wɔn sɛ wɔboa kuro no yie no obiara ni hɔ. Trump no wɔnkɔ wɔn wɔngyina yie. Wow. Nti deɛn ɛna ɛwɔ Africa a ama aborɔfo no wɔn atu wɔn ani ase so Wɔn sɛ aborɔfo yɛ adaadaafoɔ. Aborɔfo wɔn yɛ adaadaafoɔ. Hwɛ tɛm a yɛwɔ pieces mekaa sɛ book bi yɛ gold ɔmo abɛtwi nya sɛ aborɔfo na abɛdaadaa yɛn. Mekaa na yɛwɔ book bi 500 years ago there were no Europeans came to Africa. Section 1 How Europeans came to our land. We say a lot about our country. We also talk Prince Harry, Navigator and Gorgeous Gorge Bear. Wohu deɛ wɔbɛyɛ Ghanafoɔ. Nso yɛhu buroni bi a yɛtwa no salute. Nso wɔn yɛ akorɔmfoɔ yɛ awudifoɔ mborɔfo no. Wɔn mpɛ yɛ yie. Na deɛ papa wei yɛ wɔ kuro na ofisi anka Akufo Addo bɛtena ase the whole year na ɔyɛ si anka woba kora nka wode V8 na ɛba. Hwɛ mmerɛ bi yɛkɔɔ Togo. Togo wokita kaa bɛyɛ eh, wokita sika bɛyɛ 1 billion na wokɔ Togo kɔtɔ kaa medɔ nyame wo ne MP nyinaa bɛyɛ pɛ. MP kaa woda mu a wobɛtɔ 1 billion ɛnyɛ ɛyɛ quadruples wɔ hɔ. Nso Ghana bibia yɛ o style bia bi ɛwɔ bi. Afa ne afa nyinaa nso still brɛ no a na ɛbrɛ. Wow. Yeah. Eh, sɛ wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so yi a Sɛnea nneɛma rekɔ so yi, hwɛ wohwɛ Ibrahim Traore a mamu no a wabɛtena so a ɔrebu no. Yɛmfa Ghana ɛnyɛ mfa nto ho. Hwɛ Ghana na hwɛ Burkina. Oh. Nka nka ka hwee ni hɔ a Burkina wɔ bi kyɛn yɛ. Dabi, ɔmo kura deɛ sɛ ɔmo nni hwee. Na hwɛ wabɛtena so hwɛ nneɛma a ɔyɛ. Sɛ ɛn. Deɛ na ɛka kyerɛ Ghanafoɔ. Wei na Sɛ yɛ mpanimfoɔ no akɔ sukuu o, wɔn sɛ ɛyɛ a wɔn bu yɛnom ayi kuromafoɔ no anaa yɛ a yɛwɔ mu no sɛ wɔn kita nyansa Yes, ma. ɛkyɛn yɛ. Bɔ wɔn nim sɛ panin, woyɛ panin a nkwadaa de buo de ma Ɛde wo. ma wo. Na nka nyɛ saa deɛ wɔn yɛ no yɛwɔ bi wɔ hɔ no n'adwi mu dɔ kyɛn ɛyi ɔmanpanin koraa a wɔte akonnwa so. Akonnwa so no. Na hwɛ akoa wei nam wan bɛbaeɛ. Deɛ wobɛbie bank nam wan o sɛ hwan. Ayi, nam wan. Nam wan. Saa. Ɛɛ xylophone wura no. Yes. Nam wan. Wɔn nyansa ɔde baeɛ. Ɔbɛpiriti nkurɔfoɔ Hwɛ ayi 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 saa ayi bankfoɔ wei. No, Sharp sharp nom ne ne. wei ne wei nom. Yɛwɔ Ayi. amanfoɔ bi nom wɔn adwi mu dɔ. Hɛ menim hwɛ Safo Kantanka. Papa wei nyame ama no adom ama no nimdeɛ. Anka ɛsɛ Ghana mpanimfoɔ tumi kɔpɛ asase kakrakaa ɛma papa wei kyerɛ youth na wɔn akɔ sukuu ne wɔn nimdeɛ ayi saa voke ayifoɔ no a wɔn asuasua saa yi no na anka ɔkyerɛ wɔn kaa ne nneɛma no. Nso wɔn bɛtena ama papa wei abɛwu akɔ kwa na afei wɔn akɔtena agye mic kamfo no oh na ɔte ase wɔyɛ papa o wɔyɛ sei wɔyɛ sei o ma wɔn mmoa no na ɔde abɛwu kwa mm. nti Ghana mpanimfoɔ no deɛ mmoa nipa nti ndɛ mehu sɛ obi wokɔgyina na woko ntɔkwa gidigidi na w'asɛm yɛ mmemmɔbɔ mm. wɔn yɛ mm. saa nyina no mba ɛkɔ sukuu wɔn wɔn watɔ fie ama ne yere ne ne mba nti ɔyɛ wɔn hu yɛ nom te sɛ sɛbi yɛnim deɛ yɛyɛ hwɛ Burkina president ebi nsi da sɛ small boy abɛtena akonnwa so Ɛma ɔno ara de ne nyansa ne ne nimdeɛ a Nyame de ama no bi Ebu man no di kama wuru. sei. Hɛ, wonim, wiase obiara ne talent a Nyame de ama Ɛde no. ama no. Yɛwɔ obi wɔ hɔ, wode car bi bɛkɔ akɔma no sɛ ɔnyɛ, wɔntumi nyɛ, ɛnyɛ ne talent. Ɛna obi wɔ hɔ, ɔtumi de dua sensen car de battery hyɛ mu ma no move, ɛyɛ ne talent. Obiara ne adom a Nyame de maa no. Saa. Nti Abraham Traore deɛ ɔmo ndɔko no na ɔnyɛ n'adwuma. Obiara Wow. nni hɔ. Wow. Yeah. Um, yɛawie ama no ne nsɛ yɛmmra yɛayɛ deɛ mu. Okay. Nansa yi sɛ mennim sɛ social media no so sɛ w'adwene akɔ so deɛ a, meyɛ sure sɛ woahu. Bono ne Asante ntɔkwa nketenketen. Meteeɛ no, yɛse ntɔkwa no koraa hyɛ aseɛ ebi a meka na me a meteɛ no yɛn woo me. Ɛna yɛasɔre abɛto so a ntɔkwa no ɛda so kɔ so. Asono mmienu ɛna ɛko. Yɛse asono mmienu nya ntɔkwa a, nwura mu nnua na ɛhu amane. Nti sorowafoɔ no, Asantehene ne Bono fa sɛ Dɔmahene anya issue gidigidigidi a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛdeɛn tumi na ɛtaa saa nkurɔfoɔ wei akyi a wɔn ako ara firi tete a obiara ntumi mfa ne ti nka fam. Obiara ntumi mfa ne yɔnko ti nka fam, ma menka ne saa. Eh, woahu sɛ ɛdu baabi a nananom no wɔn yɛ mpanimfoɔ. Nokorɛ. But this time no wɔn de yɛ youth no adane ayi nkɔmɔdɛ ne agyako ne bobutu mu ne santo mu ne eyi comedies mu wɔn na wɔn te soro na wɔn sere. Okay. Ecolac mu ne mm, ayi bobutu ne siitu mu ne original Ecolac mu no. Ato ase paa. Sɛ sɛ wɔn de adane saa. Yɛ bɔɔ sɛ woyɛ ɔhene a o star emu yɛ duru. First enye easy sɛ hene kura no wobɛtumi abie w'ano sɛ wodi hene atɛm. Na enye easy. Na ndɛ no ɛɛ wiase no yɛde obi kɔtena so a wɔn pɛ sɛ odi kan didi mee. Mm. Yɛde asase kɔ he? Wiase yɛde kɔ he? Bisa wo ho sɛ. Wo nana no a na ɔte akonnwa no so ndɛ wɔwɔ he? Asase akye no. Deɛ ɔno nso baeɛ wɔwɔ he? Asase akye no. Nti wobɛkɔ. Na deɛ nti a ahemfo mmienu wei ko a dadadada wɔn nsɛm no ntumi nkate off no sɛ, ɛɛ yɛnom no wɔn afa yɛ sɔm asɛ nkwadaa nkwadaa bi wɔn ka. Na aboa kwaku ɔsi mesere nso ma mu na me tiri mu. Woahu sɛ patapaa pieto yɛde mmara na yɛaworɔ. Dɔmahene ne Otumfoɔ, wɔn yɛ ahemfo mmienu a sɛbi wɔn di mu wɔ asase wei so. Ah, even Ghana, a obiara nim sɛ Otumfoɔ wɔyɛ ɔgɔrɔ, Dɔmahene wɔyɛ ɔgɔrɔ. Nna squad a Otumfoɔ kita no, squad na Dɔmahene kita. Enti wɔn ntena ase nsiesie wɔn nsɛm. Na me, me, me kurom ni ha, medidi kɔ wuram ha, medidi kɔ wuram ha no, ɛmfa mfasoɔ mma. Hey, wokɔ hɔ a, nna ni a mekɔ Burkina meduru hɔ a, metumi paake kaa baabi na masere saa. Wo, wotumi hu asase da hɔ petee. Petee, hwee nni so, ɛda hɔ. Sika wei na wɔde si. Saa baabi wei na anka sɛ ahemfo no a mowɔ hɔ no nkɔbuebue company akɛseɛ na anka mondidi ho na wɔngya saa ntɔkwa ntɔkwa no, ɛmfa hwee nkɔba. Ɛna wontumi ngya wɔn sɛ ɛndeɛ wei ne wei nhyia give and take one on one na nhwɛ deɛ ɔbɛ win ne deɛ nkɔ. Ɛntumi nsi. Ɛnti mongyae na monsiesie mo ntam na montena ase onuadɔ. Tete no na moyɛ anuafoɔ. Adɛn na na mo nana mo nana mo tam no na wɔn yɛ anuafoɔ a ndɛ kura wiase no ayɛ computer system no saa tawantawa yi ɛnyɛ fɛ. Moyɛ mpanimfoɔ. Asono mmienu nya ntɔkwa a, nnua na ahu amane. Baa dua bi wɔ ɔsono kɔtwere a, ɛnte ntɔ, na ɛgyina hɔ. Ɔba nyansafoɔ ebu no bɛ, yɛnka n'asɛm. Na wiase obiara nni hɔ a ɔpɛ asisi o. Wontumi, sɛsi ara yi, meyɛ sure sɛ Nana Kintampo hene anaasɛ sɛbi Nana Takyima hene ntumi nka sɛ bi ɔkɔpere asase wɔ Waa. Wɔkɔpere a na wɔn ahu sɛ dabi Nana wei deɛ antwa yie o. Enti ɛnni kwan sɛ wo nso wobɛfiri baabi na woabɛwura te sɛ Tekyem asase sɛ, Ɛhɔ yɛ me deɛ. Ɛhɔ yɛ me deɛ. Ɛntwa yie. Anaasɛ wobɛfiri eh, Asante akɔ Kuma ayi eh, Dɔma Dɔma aka sɛ sɛ ɛhɔ baabi yɛ yɛ wo Dabi, deɛ. dabi, dabi, dabi. Anaasɛ Dɔmahene bi so bɛsim aka sɛ Kumase yɛ ne Yɛ ne deɛ. deɛ, dabi, Wɔnyɛ. ɔnyɛ. Enti wɔn yɛ mpanimfoɔ. Wɔn ntena ase na wɔn mfa yie nto yie. Anaa ɛyɛ abakɔsɛm na wɔn nwidi no yie na wɔn hu baabi a ɛsɛ ade no yɛ ne deɛ no. na wɔn agya ama na short na nsɛm a okay. ate kɔ. Okay. Me mehu yɛn nka tete no ɛna na ako ako wɔ hɔ. Ɛɛ man bi sɔre man bi so. Tutututuo mm. mo ɛkunkum yɔnko. Saa mmerɛ no ɛna na nka ahemfo ɛpere nsaase ne dɔm sɛ ha yɛ me deɛ ha yɛ me deɛ sɛ bɛyɛ a ɔrekɔ ko a saa nkurɔfokuo no bɛtaa n'akyi. Na ne mmerɛ mu a saa nneɛma no nni hɔ no, ɛdeɛn na still ɛhyɛ binom putupa ma obi bi ka sɛ ha yɛ me deɛ, ha yɛ me deɛ, ɛrepere dɔm ne nsaase? Ɛyɛ a at times bebree no nananom no asɛm no bi wɔ ɛyɛ wɔn nnim mu. Okay. Adi adi akyifoɔ no. Mm, akyidifoɔ no. Na hwɛ sɛ dɛn na otumfoɔ sɛ sɛ wɔnkyerɛ ne ho. Mm -hmm. Nana dɔmahene wɔnkyerɛ ne ho, guata mu nyina oyiyi. Mm. Ba wohwɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn didi nana mu akyi akɛsesɛ wɔn koraa wɔbɛka sɛ wɔn na ɛyɛ ahemfo no. Nti wɔn a na ɛyɛ wɔn kireti saa nsɛm yi di ba. Meyɛ sure sɛ Nana Dɔmahene Nana Otumfoɔ wɔn kasa wɔn yɛ anuafoɔ sɛ wate ase ba ndɛ yɛ bloggers foɔ ne saa ayifoɔ no na wei akɔka wei hei wei ndura nna no kora sɛ na mehwɛ Sundwanhene na ɛɛ wɔn sɛ nka nsɛm bi na wɔn kyerɛ sɛ wɔn wɔn ne obi ambɔ ne kurom hyeɛ ampa nso wontumi mfiri baabi mbɛka sɛ obi kurom yɛ ɔdeɛ ɛɛ wohu sɛ siremfoɔ yɛ ni saa laelae no dabi me kurom wɔ saa de ne asase no koraa da hɔ pe wɔn na ɛwɔ time sika no wɔyɛ a wodi kɔsi A wɔbɛka sɛ, Ha yɛ me dea. Saa ade wei bi na ɛsɛ ahemfo no yɛ, monkɔ serɛ mu nkɔ biebie ndwuma na ɔmo nka sɛ Nana Otumfoɔ na adwuma ni a, yes, Nana Dɔmahene na adwuma ni, ɛne na mmom youth no mmom no ɔmo ani gye ho. Yɛnim sɛ mo ahɔnde aduru a mobɛtumi ayɛ nso ama no aboro so na montena ase onuadɔ. Fisɛ wokɔ to sɛ aboa bi da wo nua ho na wose womfa ho a, Ɔfiri ne so a, so a wɔde bɛba wo so nti ɛyɛ serɛ ɔmo nyɛ peace. na biribi ayɛ cool. Wow. Prophet one, uh, meda ase ne wano yie wɔ hɔ. Um, maame mmra afei de maame mfeesi wo. Okay. Atiefoɔ nansa yi uh, nsɛm bi rekɔ so. Uh, mente me ho ase bi ɛrekɔ so wɔ menka no sɛ nana side ma menka no saa. Ɛne sɛn ɛnnɛ a wobɛte a sei ɔkyena wobɛte a sei wobɛkae sɛ mmerɛ bi me ne wo dii nkɔmmɔ bi ɛfa n sɛ watch wɔ ho eh, watch watch akwankyerɛ bi ho a nana ɛyɛ ma ne nkurɔfoɔ ɛma ebi ho kɔba asɛm ma ne kɔ pie radio station ɛm saa mmerɛ na mebaeɛ na wɔn sɛ wokɔ Burkina no mo a wobaeɛ wobɛsiesie asɛm no eh. Ebi asan kɔ pie biem. Na wei deɛ yɛsɛ yɛfrɛ wɔ ama. Nana mebisa. Watch akwankyerɛ no. Ɛdi kan kyerɛkyerɛ mu sɛn na ɛteɛ. Mewie a na mede questions na mewɔ ɛma wo no ɛde ama wo. Wahu sɛ tete no, ndɛ mberanteɛ na ɛyɛ ɛɛ fa sika bɛgye sika. Fa sika bɛgye sika. Tete yɛka sikaduro a, ada ɛbɛyɛ watch. Ɛyɛ watch ɛna yɛde yɛ. Me me deɛ a me use no yɛ watch. Na ɛyɛ ma wa saa sika no deɛ ɛdɔɔso. Ɛne na last nkɔkɔɔfoɔ yi a wɔn bɛgye yɛ yi a, mekyerɛ wo sɛ sika no ba. Sika no deɛ aba ma wɔn de asisi fie yɛ agyapadeɛ. Ba ma wo ne ba a wabu ne nsa nkɔda. Wo ne no kɔda a deɛ ɛbɛtu no ɛna ɔsi yoo. Ɛna ne bra bi firi aburokyire baeɛ na wɔn kɔyɛ wedding na wakɔ nom nsa na n'ani agye na wakɔfa bi a wɔne no akɔda afei na mmotia ne abosom no ha no. Ɛna wɔn frɛfrɛ me a mekɔ radio station no. Nti ɛno na obi nso tee me nka. Ɔno nso abɛyɛ bi. Ɛna ɔno nso bɛbɛyɛ bi. Deɛ ama wɔn afrɛ me nnaano a mankɔ no ɛna mekyerɛ wo no menkɔ. Okay. Woba na mekyerɛ wo sɛ wiase even doctor koraa sɛ woyare mm. na ebi a wo ti yɛ wo ya paa na woayare bɛyɛ one year na doctor no akɔ kyerɛ wo sɛ nnuro wei nom no tuutuu mm. na woayɛ sɛ wopɛ sɛ ɔyare no kɔ ntɛmntɛm na wonom no fɔɔfɔɔ a woasan fa problem ama wo ho. Ɛna wofrɛ me ɔfrɛ me firi Koforidua nkorakan mm. sɛ wɔpɛ saa sika aduro akwan no ɛna mesi ne nyinaa no Woreba a, wobɛtɔ gold watch ɛne sika 40 million ɛna wode bɛba. Ɛna na obisabisa me sɛ akyiwadeɛ bi a na nam sɛ akyiwadeɛ ɛwɔ ho na ɛyɛ sɛ obi abu ne nsa a wo ne no akɔda. Ɛna ɔsɛ o problem bi a ɛno nti ɔba na ɔtɔ no gold watch no kama. Ɛna ɔba ɛna mayɛ biribi ama na ɔdi ne sika akɔ. Ɛno koraa memfa sɛ case wɔ sɛ 7 months asɛ 8 months. Ɔno nso akɔnya sika. Na saa wonim boys boys yi ɔmo akɔhyia ɛna anigyeɛ mborosoɔ nti anigyeɛ mborosoɔ no ɔsi ɔkɔ fie koraa ɔyɛ adu fie na ɔhyia girl bi na girl no ho ɔfɛ ɛna ɔgyee girl no nɔmba wɔnkɔsi girl na girl no sɛ wɔnkɔ fie ɔpɛ sɛ ɔkɔhu baabi a wɔnum bɔ no te sɛ wahu wahu fan boy ɔsan wo sika da ne kaa mu yes ɛna ɔmo kɔɔyɛ Kikiri kikiri wo dafo nso wohwɛ a sɛ ɔmo pie no ɔmo akɔyɛ kama. Wayɛ dɛ. Nna ɔno nso guy no akɔyɛ saa ɛna ɔne no akɔda. Saa ɔno nso abu ne nsa no. Yes, ɔno nso abu ne nsa. Nti ayɛ saa no mmotia no ɔdware a na ɔgyina hɔ. Ɔdidi a ɔgyina hɔ, ɔdidi a ɔhehem atutu ntosuo gu mu afei wohu sɛ ɔmo aba fo a na ɔmo fam. Ɔntumi ndidi. Ɛna ɔmo afrɛ me ne ne maame. Deɛ mmotia no bɛyɛ agu aduane no ɛbɛyɛ ne tan ɔntumi ndidi. Ɔmo nyɛ deɛ ɔmo bɛyɛ no hwendrɔ na ɔmo tutu ntasuo gu mu wontumi ndi nti ama boy no fo ano ɛnti na ɔmo afrɛ me a mese menkɔ no ɔmo afrɛ me ama ayi na sɛ ɛyɛ mistake na aba ayɛ nti a wonkɔ. Tie o yɛwɔ ade bi wɔ yɛ anida anida ho. Na sɛ wei wa wa fan sɛ wanom nsa wa kakra ba n'ani so. Ah. Obi wɔ wɔnom nsa a mm. wɔyɛ clever kyɛ obi a wɔnom nsa ɛnti na obi wɔ hɔ menim madamfo doctor ni bi a sɛ ɔkɔyɛ operation a wɔbɔ taba bɛyɛ three times Ansa na wakɔ. That time ɛma no adwene ne nyansa paa ansa na wadwene ade so ayɛ. Wow. Nna ɛwɔ obi wɔn so wɔboro a ne driving wɔkyɛ obi a wɔmfa alcohol nka ne ho. Mm. Wɔhyɛ da. Nti wei me nkɔ ndɛ nkɔ kyena. Nna me wɔ na wɔn abusua panyin frɛ me sɛ week wei wɔn bɛba. Okay. Ade no ɛyɛ simple. Yɛsi ma wo ni ba mu mbaa bebrebe wei. Mm. Nti ba a wabu ne nsa nko na sɛ wopu so nunum a wote ne kankan. Wote ne kankan ne kankan na wɔn ate no. Wow. Mm -hmm. Nana yi, mpɛ sɛ mbisa wo adeɛ. Wei nyɛ the first time a mate saa wo case no. Okay. It's not the second time. Okay. Ɛdeɛn ɛna ma sɛ obi bɛgye ade no wie a ɛhɛ na mpere bebree no ne werɛ fi akyiwadeɛ na woakyerɛ no no ɛyɛ obosom no ɛna ma nipa no saa werɛ fie no sɛ ɛbɛyɛ ne werɛ bɛfi na wasan aba wo nkyɛn anaa fi sɛ mente aseɛ akɔyɛ sɛ ɔma wɔn bɛgye a wɔn wɔn ayɛ yie nyinaa no mɛka sɛ ɛbɛyɛ 60 70 percent most of times awerɛfie no ba ɛma ho asɛm ba ma mo san de bɔ w'anim ɛyɛ na wofili sɛ nipa no agye akɔ awie no sɛ ɔde no wura mfi a gye ɔde no a ɔmma wɔn nkyɛn biom sɛ ɛyɛ a ɔyɛ saa na. Dabi ɛɛ Daddy Lumba bɔ dwom sɛ Ateyie ma werɛfie nokorɛ. Akrante asa adabɛn akura nyɛ aboa ɛti sɛ yi Sɛ wate ase. Mate wase. Adɛn na wɔn a wɔn aka no fa no sɛ nipa 200 na aba me hɔ. Mm. Emu 50 na atimi afom. Mm. Ɛna emu 150 deɛ mfom yɛ. Wɔn mfom yɛ. Full stop o. Use okay. w'adwene. Yɛwɔ obi wɔ hɔ. Otumi hu sɛ gya ni. Yɛsi mɛ nsom. Ɔpɛ sɛ wɔsom hwɛ sɛ ɛbɛhye no a. Ɛbɛhye no anaa ɛnhye no. Wohu sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ waba a yɛde sunsum ayɛ ade no wunya sika no ɛno okura no ɛsɛ wusuro. Nti ɔpɛ sɛ ɔkɔm te hwɛ sɛ biribi bɛ hante no. Mm, An- anaa Hwɛ biribi- nnaa na akoa wei a ɔkɔ furu plane wei. Plane bi bɛsii baabi a Ah, ah, ɔhuri so. wɔhuri so mu no. Wɔn no nim sɛ adeɛ wei di ne kɔ no. Ɛde asɛm bɛba. Asɛm bɛba so still wasom. Wasom. Hwɛ wiase, nipa na ɛpɛ ne ho asɛm, asɛm mpɛ nipa. Bɔfoɔ bi kɔ nwuram. Yawo, woahu sɛ obi afa akyekyedeɛ tere da wɔ nwuram da? Dabi. Akyekyedeɛ sɛ wonam na woahu wɔn tere asesa no. Tere. Baako baako tere no. Ebi nsi da. Saa. Enti, ei! Na baako no koraa no hu yɛ sɛ mpere dodoɔ na wakye nwuram a na wakɔ Ɔ- akɔhu agu akyekyedeɛ. akyekyedeɛ. Okay. Ɛna ɔno akɔhu baako Tere. baako. Asesa aba fie. Yes, ɛna ɔno akɔhu baako baako tere na wasesa agu ne bɔtɔ sɛ ndɛ deɛ adi. Saa problem na wafa no ɔnim. Nti yɛmfa akyekyedeɛ mmiɛnsa mfa mba fie. Wow. Nti wiase wowɔ hɔ a, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ɔmo a mahwɛfoɔ ne me fansfoɔ a mobɛba. Nti wowɔ hɔ a, saa nneɛma wei yɛyɛ ma wo a, yɛsan bɔ yɛn ho ban. Hwɛ ahobammɔ nti ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Opuro ne akyekyedeɛ na afa adamfoɔ. Mm. Wotie? Metie paa. Nti ɔmo fa adamfoɔ no, da biara na opuro aka akyerɛ akyekyedeɛ sɛ akyekyedeɛ bɔ wo ho ban o. Mm. Ɔsi Na da bɔne bi hmm. bɛba. Da bɔne bi bɛba. Bɔ wo ho ban o, ɔsi hmm. Bɔ wo ho ban o, ɔsi hmm. Da koro mmeranteɛ bi akɔ atwe, ɔmo ba, ɔmo annya nnam. Nti nsukɔm de ɔmo na ɔmo kɔ nsuo bi ano sɛ ɔmo kɔpɛ nsuo anom. Mm. Ɔmo du nsuo no ano na akyekyedeɛ da hɔ. Ɛna ɔmo afa akyekyedeɛ no. Nti ɔmo yɛ sɛ ɔmo de akyekyedeɛ bɛkɔ paa na Opuro no, na ɔwɔ dua soro wɔ hɔ. Ɛna opuro firi so na huu fam tim. Ɛna ɔtɔɔ fam. Ɛna wɔn agya akyekyedeɛ no ato wɔn mmom sɛ wɔn repam opuro no akyi no. Nti time mu nkyini mu nkyini o, wɔn ba no akyekyedeɛ no akɔwura atɛkyɛ no mu. Opuro nso, wɔn anya no. Wɔn kwan fa so sɛ fa akyekyedeɛ. Nti wɔ wiase a, bɔ ho ban. Wow. Yeah. Nti deɛ nti a binom obi wɔ hɔ pɛ sɛ ɔyɛ bibi. Na ohu sɛ ampa yes. tumi no wɔ hɔ ɛbɛyɛ no bibi a. Ɛhɛn. Na sɛ na ɔno na akɔpɛ ne ho asɛm. Ɛɛ. Nti na mesi nipa na ɛpɛ ne ho asɛm asɛm mpɛ nipa no. Ɛni bi no. Hwɛ akoa wa okɔ meti ayi. Helicopter no. Yɛ meti helicopter. Ɛna ɔno nso ahu sɛ adeɛ wei a wɔyɛ yi. Ɛdi problem. Sɛ ɔmo si wɔ awukura. Meyɛ sure sɛ ne nsa nyinaa bɛku eh, oh, eh, ɔmfa no bɛtee wow na nana wobɛgye atom sɛ yɛse eh, ɔbaatan deɛ sɛ ɔba adwene so gu nan so a yɛpepa na mmom yɛntwa wayɛ mistake na wabɛpa maame nka asɛm nkyerɛ abɛbuo bi wɔyɛ nkwase abɛbuo sɛ ɛsɛ ɔtwe ankɔ a ne nwoma kɔ ne nwoma kɔ ɔtwe kɔ ayie dabi Na ɔtwe koraa sekan obetumi afa na watwa. Na nwoma no ɔde kɔ a ɔde kɔma hwan? Wɔn koraa yɛ nnam nti wɔkɔ koraa asɛm na asan Asɛm kɔba. asan to no. Hmm, yɛsi anuma ntu a wɔbua da. Obua da. Ma menka asɛm bi nkyerɛ wo, akwadaa dwonsɔ gu yɛn nan yɛpepa no. Ɛno deɛ nsɛm bi wɔ yɛ a na ɛyɛ nkwasea bɛbuo ne saa nneɛma nneɛma. First one aba, wo nua, woahu problem ɛtoo no, wanwu o, wo sika no a wonyaeɛ no, afei wɔn hunahuna no no, mepɛ sɛ ɛduru baabi na ma sɔvo ama no. Na wɔwu yɛ sɛ akyina bi no, ne nua bi ba ɔbɛyɛ very careful sɛ hey, sikaduro akwankyerɛ wɔ mi ba bɛgyi, ɛsɛ menyɛ careful anaa mepie koraa menhwɛ yie mamfa nsa anka ma no. Wow. Maame fa my last question. Wei deɛ ɛɛm ɛnka nkɔmɔ ho na mmom nkɔmɔdidie mu na atwe m'adwene asi so sɛ wokyerɛ sɛ sɛ wobɛgye watch akwankyerɛ no a n'akyiwadeɛ paa ne sɛ wo ne ɔbaa a wabu ne nsa akɔda. Mebisa wo, abosom ne fa sɛ Kristosom anaa Nyankopɔn oturobonsu no a ɔhata soro hɔ no, link bɛn na ɛwɔ mu ntam fi sɛ wo nkɔmmɔ yi ɛretwe m'adwene asi biribi so. Akɔyɛ sɛ deɛ abosom mpɛ no, deɛ Nyame ka sɛ ɔmpɛ wɔ Bible mu, ɛno ara so na abosom no mpɛ. Sɛ wokan Leviticus 15:19 koraa a, ɔse mbaa si ne ho fi. Ɔbaa biara wo ho ɔfɛ, wo ho nyɛ fɛ, obosom biara Nyame huru mu. Saa. Nti ɔbaa deɛ memma no kwan sɛ ɔmpirikyi. Ɔmpirikyi. Sɛ bosom ho ana abɔ bosom? Yɛ Nyankopɔn. Ɔmo nyinaa yɛ politicians o. Okay. Na edu baabi a nipa na nti nneɛma bi ase. Even abosom no koraa deɛ di mu kyɛn. Hwɛ sɛ tete no, Nyankopɔn somaa Ananias sɛ ɔnkɔtɔ mprɔto berɛ a ɔtwa ntorɔ. Mm. Nyame kuu no. Ɔbisaa ne yere Safari, ɔno nso dii torɔ, Nyame kuu no. no. Bosom nso, wobu nsa anaa wote bosom no na wonyɛ deɛ ɔpɛ ma wo a, ɛtumi ku. Nti wɔn nyinaa yɛ adwuma baako. Wɔn yɛ anuafoɔ. Because ah, ɛma dwen tantam sɛ ah, wobɛtie bosom wei akyiwadeɛ a, mempɛ ɔbaa ɔbaa a wabu ne nsa, ɛɛ, ɛngye obi yere, Ɛnyɛ sei. Akɔyɛ sɛ deɛ Bible kyerɛ sɛ ɛyɛ Nyame akyiwadeɛ no ara na abosom no nso mpɛ. Sɛ ɛyɛ the same asɛm koro o. Na yɛnom na yɛatɛnetɛne nsɛm no ama ndɛ koraa no, woyɛ kɔmfoɔ koraa wonam a nnipa suro sɛ wo so bɔne anaa wo so ayi deɛ bi mmaa da. Wow. Wahu? Nana yɛsɔre adwuma di no so. Ka wo last words na fa w'akyiri akwan gya na watch akwankyerɛ no sɛ wobɛkyerɛ mu yie a. na yɛmfa nsɔre so. Ɛɛ, wo a wopɛ sika kwan no bi, sɛbe ndɛ ɛnyɛ bere na yɛde pɛ sika o. Sɛ anka bere a hwɛ adwuma, woayɛ adwuma firi tetetetetete. Bere adwuma biara nni hɔ a wonyɛ, wokɔsɔ wei mu a na agyiriga agu. Wo a wowɔ problem te sɛ wowɔ wopɛ wo krataa nsɛm anaa wode ba bi akɔpia aburokyire, ba no abu wo kwasea, wopɛ sɛ yɛtwe no ma wo, bɛdi ankɔ, ne nyinaa wofrɛ Nana Katakye. Anaa wopɛ sika kwan no bi a, ahoboa no wo ba yɛ 40 million. Montie no yie. Ɛyɛ a mofrɛ na mosan bisa yɛ question question, me m'aso nyinaa yɛ me ya ne course. Wo ba yɛ 40 million na watɔ gold watch no aka ho. Gold watch no wonnya me me hɔ no ɛyɛ 2000. Nti wo ba ahoboa no nyinaa bɛyɛ 6000. Nana Katakyie wal bie lima ayi wa dun mu awo bi buna nhafo sum na nuba. Ina ne zaa ambora sum mu kee wa kar sum sɛbe ka barbo la banda de buo na nubie nyi ndo ki nu zaa kpek wo ngma nga muni. Hmm mba mma wa kar sum iwo barbo na bande buo na nubie. Peace. Salute. Abusua, eh, me ne wo di nkra ne saa, yɛne Nana Katakyie Prophet One na ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Eh, sɛ nkɔmmɔ yɛ twetwe, sɛ woante biribi ase a, feel free sɛ wobɛkyerɛ w'adwene wɔ the comment section ase. Make a good use of the. Wobɛhyɛ video no so ama afoforɔ na afoforɔ atie nsɛmpa yi a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ yi. Me din ne MC Foreigner. Me ne wo adi nkra. Bye bye. Bono East, Techiman man, Ghana man, yɛne mo bɛdi dwa. Day by Day Enterprise, Yɛasan so aba oo, yɛasan so aba. Yɛ dealing in all kinds of washing and bathing accoutrement, retail and wholesale prices. Donkomi oo, donkomi, ɛnɛ pa ho ada bɛn? Donkomi oo, donkomi, ɛnɛ pa ho ada bɛn? Yɛatete so sei, hu, selewa, atufoɔ boɔ, atufoɔ boɔ oo, atufoɔ boɔ. Detergents no, yɛwɔ no asɔɔto, small, medium, ɛna big size, Duffy, Mosaic. Lavita, Cleansoft, Madar, Boom, Soakleen, detergents no yɛwɔ bucket mu deɛ so wɔ hɔ, bi te sɛ Cleansoft, Madar, Oro. Samina no nso deɛ abu so sei tam, samina bi te sɛ Day by Day Soap, Chris, Della, Obolo Jumbo, Jamaa, Avelle, Pella, Aqualis, Colours, Santex, Cleansoft, Madar, Nora, Kente, Doctor X, Athena, Flash, Oro, Easy, Saba, Saba no yɛwɔ n'akɛseɛ ne ne nketewa, Kabalik Soap, Olly, Diva, Camel, Killer, Kedu, Luck, Cindy, Anna, Power Plus, Royal Leather, Medisoft, Meditwist, Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Lifebuoy, Magico, n'akɛseɛ ne ne nketewa, Alata Samina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, ɛna afei hello. Ɛma no so sɛ wakɔ wo mfikyire na waa wanya line no, Yas pad, proper pad, soft care pad, next pad, play me pad, momo, blessing pad, yɛwɔ ne different colours, comfit, mmate a mokɔ awoɔ so no comfit pad no ɛno nso yɛwɔ bi ɛwɔ yasoɔyɛ, disinfectant dettol no so yɛwɔ mu asɔɔto asɔɔto, yɛwɔ mother dettol. Camel, small, medium ɛna large, original Dettol, nkwadaa pampers no so deɛ, Cutie, JK, Soft Care, n'akɛseɛ, ne nketewa ne n'adantamu, Sweet Baby, Pull Up, Sunny, Sunny Pampers, Blimy Pampers. Sɛ wo nsa ati mfifire na wopɛ wiper so deɛ, yɛwɔ Soft Care Wipe. Taman, halitosis agye wo se abɔ so anaa? Yɛ dealing in all kinds of Pepsodent. Pepsodent 123, Pepsodent Charcoal, Close Up, Charlie, Tea-Guard, ɛna Angola. Ntontom ha wɔ dan mu nso a, yɛwɔ ne kɔɛ ɛne ne spray, Saso, Fatala, Heaven, Fast Kick. Sɛ wobɛkɔ toilet atwa wo to sperere so deɛ, T-roll no nso wɔ hɔ, Coco, Pride, Natural, Deluxe, Soft Care, ɛna Nadva T-roll. Ɛyɛ toilet roll. Ntade no ayɛ fi ama wo si a, nkekawa no ɛda so wɔ mu anaa? Parazone ehia ma wo. Mada Parazone, small ɛna big size, Pling Parazone, small ɛna big size. Sɛ wowɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛɛ na wontumi mma yɛasoɛeɛ a, deɛ ehia ne sɛ wobɛfrɛ yɛ. Nneɛma no yɛbɛ package no kama na yɛde asɛnde wo. We accept momo, yɛgye momo. Wobɛtumi afrɛ Day by Day Enterprise wɔ ahomatorofoɔ yi so, 0544 644 852. Day by Day Enterprise anaa? Yɛate to so sɛ ihu ɛyɛ donkomi, donkomi. Donkomi, atufoɔ boɔ. Hwehwɛ Day by Day Enterprise wɔ Techiman, Sunyani Station, abronsan no a ɛwɔ akyire hɔ pɛɛ no. Day by Day Soap. Day by Day Soap. Yɛn nkanka atufoɔ boɔ, atufoɔ boɔ. Day by Day Enterprise, can do spirit. Day by Day Soap, ɛnɛ fa ho adabɛn, atufoɔ boɔ. Every day.